Well, and ye juada yasha for frasi ye gusu suade. Sɛdeɛ ye kano nie cheche for penny one ni teaching assistant. Raise your hand. Easy. Afrinsiapa. Afe enkoma metu yen. Afi nya fepa na ne twatwa so na nya afe papa pa. Amen. Na Ghana emfa ne ntoma pa ne kenti papa bi emfra. Boaz CJ afisiapa afin kometo yen ebi se afin kombe san yen ho afi boni ntumri kan san yen wona afi papa mra ne mo we papa ndento ne Boaz ento ne Boaz na ne enkon kakra kometo yen na CJ woni se mempese mehuri edi Dr. Edubuatin kan nyame mfa nche mempese me sa sanse na djuma no ho hia pa ne mo kakra bi a meka ne se tete ho no na ye detoxification yetim ne yesa okay ye dwura yen ho afei yesa se osa ye tua ye kyene kom na aduane no poison no aduane no ebro bro ne ye mese kasa boro ye kuapem na boro ni nyina abesin ko asa no nti se wudwura wo ho edin haban binom ne ade ye wo ho nyinya wadware na fe wanom nro ni bi ne ade na afa wase afa wo ye ma se bi wagya wanan mpempi ni ade ni nyina ene akonche kra ne ye I see edi wonwie no na bro na wo ohunam no na nyina abesin na wasan ye foforo Madam said no abefo kwan aba eno so no no akwasi boni batu bibini sa na ye wo sa but I say Sɛdeɛ kano nie na ye hya ase no ye pese ye dia futuo na hya ase enti ebisa se wo sum bode a na wo sum kwadu kire sen on se brode ne ye kwawu mese bode asante brode no ne wo mene se ye de bua pesie ye de wo fufu ne kokko ye che no ne ade kwadu no nanka ye adwen se akono duane medi ma pesie wi medi mfufu awi anasa no pa mi di kwadu kakra akire me paduane papa bi adi nanso so ne senti no obahwe no na brode no ye do a ye se da adua brode no ye do ho brode no yesum ni dua staking udi dua atwere udi dua wo na odi eto no apem fam sene be ya emu mframa bo na entu na kese kwadu no bode ye ne se o bonus bi keke na so ho aba se mfiedu no na ekomo aba kwadu so wa hoden jen brode opekese pa ti ma brode nyina ahyehye na kwadu wo afi na kwagogin akopɛ kwadu usum brode a ya sum kwadu na unnim ochena se na baba se memfa ne se obarima o yire mu mienu mienza enye wadwen se Sara na mepɛ no na Rebecca de me no enti me hwe Rebecca ma anhwe yi a da chi Rebecca mu ma mu ne bepeja usum brode a sum kwadu odo anso na kokoto se kwadu ho ya jam ho ya do kwadu no enkwati kwadu nse me de brode fu na me ye eno so ye be odokoto kwadu a eno jam ho ye jam ho okay wow from to hoda onze kwede ne yemfa afu na anza nya mfato ho wo brode fu wa bru ni ne ma obahwe no osio togusu nya ade no enyi from fefe ahabamu no green no ani age na anso ente hoda opebetumi asi ama ne haban ni nyina ate agu form opebetumi asi kra ama obrode no awu wa bro no awu obanchi no awu o bobra eya kai se enye mre nyina na ede ebribe ba na ho kire ba ebribe ba na se bi aduasa adwuma wo ye kra na agu enti unya sika na wa yenden wasie udidi a na de bi asi opro okusi obi akura didi a ode bi ekokosie ba bi chance obi nim ne a papa ebe we no ene emre ye ni nkaso Bible Christopher Bible say yes okwagefo hwe atatia ne subman ne bra obo na fatu na kwan ne sunya nyansa esanse opebre abotatia de aduane bebre kokosie form na wa hini ano obra osio beto bi se osio no tona so pie ba bontia njo no be yira fa from ente hoda mo before ye be close for last year no amanfo bi de nsembisa bi bai ye nhwe ba ko mienu bi na yenko
obi bisa sɛ yɛka sɛ obi dɔbena da ɛkyerɛ sɛ fani kɔto sɛ kane na yɛyɛ adwuma da biara na emu ɛbena da deɛ na yɛ afuofi da ɛhɔ na mmarima no tena nkwankwa nnua ase bɔ nkɔmmɔ no mu ne adeɛ da no koraa deɛ sɛ woyɛ ɔbɔmmɔfoɔ koraa yɛ awota kɔ ahayɔ anadwo ne adeɛ a da no deɛ wonkɔ da no nso so na sɛbisɛbisɛbi anigye ɛwɔ mpa so no mu ne ade nanso wodeɛ wodɔ asan dɔ ɔbena da no deɛ a na kyerɛ sɛ wonni adagyeɛ koraa ɛmma wareɛ nyɛ bra papa bi na wobɔ wɔ dɛm nokwasɛm yɛka sɛ obi dɔ ɔbena da a na ɔyɛ ɔbarima a ne ho ɛnni hɔ ɔntimi ne ɔbaa ni ahyia English sɛ aban agye ne tuo wagye ne tuo de akɔto osuo abankɛsɛ obi so bisa sɛ yɛka sɛ obi atia ne nan akyi a ɛno nso kyerɛ sɛ akwantu na kyerɛ sɛ watu kwan okay sɛ yɛ akwantu papa a watia ne nan akyi na mmɔ yɛ akwantu bɔne sɛ wɔdwane a yɛsɛ wɔayɛ den wabu no akatam ɔde nkuruma ɛberɛ bi listo wɔafoɔ dwɔ nso kyerɛ bɔ sɛ watu agyan afa pia ana ɔde ne ho akɛnwura ɛno nso wadwan English ne frɛ no fugitive ɔde ne ho akɛnwura paa ɛno no yɛbɔ dawuro ɛkɔhwehwɛ no ɔbɛhwɛ no na ebi akɔfo obɛyere wakɔto mu naeɛ wakɔbɔ korɔ no nyame yɛ adom a wɔkua dɛ bɛsɛ hyia sɛdeɛ yɛka ne ni